Blessing. Yes, Daddy. Another in so in Cranshesem. Anase efutusim ben na owoma omo ye Nyame Adwuma yina. Ɔnokwafo ne na Wafrɛ no na ne remfi nnwuma pa Nyame Adwuma ɔde ahyɛ wo nsa no yi na wo benya nsam nhyira. Wow. Ɔnokwafo ne na Wafrɛ wo no na ne remfi nnwuma pa Nyame Adwuma ɔde ahyɛ wo nsa no yi na wo benya nsam nhyira. Hallelujah. So from what you have just said, what that the scripture also tells us? Hebrews chapter 6 verse 10 says, God is not unjust to forget your work. Amen. Hebrews chapter 6 verse 10 says, God is not unjust to forget your works. Hallelujah. Nyame Adwuma ɔde ahyɛ wo nsa no ye na wo benya nsam nhyira. Nyame Adwuma ɔde agyaw no ye na wo benya akatua pa. Ɔnokwafo ne na Wafrɛ wo no na ne remfi Nyame Adwuma ɔde ahyɛ wo nsa no ye na wo benya nsam nhyira. Nyame Adwuma Nyame Adwuma ɔde ahyɛ wo nsa no ye na wo benya nsam nhyira. Nyame Adwuma Nyame Adwuma ɔde agyaw no ye na wo benya akatua pa. Ɔnokwafo ne na Wafrɛ wo no na ne remfi nnwuma pa Nyame Adwuma ɔde ahyɛ wo nsa no ye na wo benya nsam nhyira. Ɔnokwafo ne na Wafrɛ wo no na ne remfi nnwuma pa. Nyame Adwuma ɔde ahyɛ wo nsa no ye na wo benya nsam nhyira. Onyame ba. Onyame ba. Ɔnokwafo ne Ɔnokwafo ne na Wafrɛ wo no na Wafrɛ wo no na ne remfi na ne remfi nnwuma pa. nnwuma pa. Ɛno nti Nyame Adwuma Nyame Adwuma ɔde ahyɛ wo nsa no yi ɔde ahyɛ wo nsa no yi na wo benya na wo benya nsam nhyira. nsam nhyira. Hwɛ Nyame Adwuma Nyame Adwuma ɔde agyaw wo no yi ɔde agyaw wo no yi na wo benya nsam akatua pa. akatua pa. Amen. Amen. God loves you. God loves you. Blessing. Bye Bye bye. bye.